Kodie Musemo Ubenya Appiah Apam Sompa TV Tabana Papinisu Sompa Emma Kefiapa Yenina yetie sompa Yenina yetie sompa Yenina yetie sompa Sompani anyunie sompani kasia boni sompani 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 radio yabo sompa sadakrubi oba wodo no pa no sadakrubi wo se won ware wo sompana 3 oso no ntena biewu a bema ma wadwuma hia ma wadwuma ehia bema oba no se on ware biewu wa ya na yida mo akodwato oso on ware biewu a ma wadwuma hia ababa wo be ka sem se me ka se bema no se me mpe no me de benya no da me gate achi ayi first gate no me be first gate ya enye yi e de na da gate achi no waso de me o akua sompana 3.1 akua me o ewrade hu babo ye ni paboa pa ni ma wadwuma hia dimifo be ma wadwuma hia oba ne se won ware biewu master ma wadwuma hia na wa adwuma no be mo oba na kodwato a me na me ka kire wo na okada oba no gate achi no na sesei sia me se ma wani nku adwuma ho ma wadwuma hia me na me ka kire wo na okada oba no gate achi no na sesei agua bia o ewrade hu babo ye ni paboa pa ni ma wadwuma hia Ghana de semama ya mamunyina ha esanso mama kwaba premono na ato Sompa 106.5 FM Accra dumienu kase bo a yaboabo no de besomo e wa kan kasemu eno na wiabrei semofo asem na ensentro dem ho wo munyina boma bomberete na single so meba be solo e de amawo triple A mine Agya Appiah Apam Dadaa ensam ne dedi mu akotene ya obeti bi enese Ghana for akasa ede afa mampanin John Dramani Mahama enefo maako wo hadu no ya wadi wo office se na wo musi hu na dwumayo eno achi enne na wo sonoma ene amanyoku ahodo bi a eka ho wo motiase monten so se wo mo ye oye kira tuntesu kokko de akira ban no ni nyina ye ma me Gertrude Araba Esiabata Kono ya watwe na sensen no ho na yensa ntwerofo benkum nifa atifi anafo ne atoye nyinada wo magye ho afa yebebo na efe yepine ho boko ensansam no sedebe na asundwe bua wono betimi anoma no wote kokoso otumfo seetu otebrayo ne kra nwuma so akasa na wode atodwa se tie bia asundwe ebeba amagana nyina nso yetimi anom ho abua no ebi santimantem ho a ne yewo na efia hodo a edokoro wo mo na afi eba mantan no so afo anhoba a wabo ene kropon badwa no pani a wotua wo ma no nasema a wo kan ye no wono ma wo ho se wankasa ti hu ayi bone wono mankasa ahyase a wo ma baabia atenwan ene afoforo ka ho ya yekwa amano ne die mu nso a yewura Donald Trump movie ahodo efira man hodo so na eba eto ode ato so se tie nie yede ne nyina ebetoa ne mo kan hunu se aboa tatia obetwa so na wadura soja enamaba so ewie na ase bi wo ho a yemfama 21st clinic the sciatica commandanta womo ene wo sciatica no aduro sciatica peseta womo ne twa asa no ema ne adokotafo nyina edeje womo honkomra ne wono mo anso ne timi twa bosompo
eko broni kurom eko sasa yade bi eba asundwe mu a asembia ensi akire awie se oka me ho de a ene ye na Judiciary Company Limited eko ba jesi sempremu a wato adanse ho nema na wadi mu awodo ye na se bio sadana na ase no ne twotwo mu ntwopa awie ye mfama Agya special local foods a ewo ha twa atomic ho ka ho na one no enkobo na nuane ne de ne dodo se tieni ahodo ne nyina wo ye bi abomu enkwane ne aka nyina wonne nim hwo na diamond na ye twa ye ho efiri Sompa 106.5 FM a ye nam ayiko 100.9 Kumasi Asantemantam mu Sompa 93.1 Kumasi Hwadabraka babia 21st clinic wono sabre krona na ye na 90.7 Sompa Nkransa 106.1 Bono Easter hinkuru tachimai 101.1 ye Sompa Takwa 103.3 Sompa Takwa de no na 101.3 ananim say ye duru manima asase paso do ma hinkuru Sompa 98.9 ye bona hinkuru sunwaye decoder no so babia FM akintira wono okwo a wonsa bekan Sompa FM yetua afi Facebook ye Sompa 106.5 FM Accra ena Sompa FM live onso obenya wo ho YouTube ya Sompa FM live ehonso yetua online ne de yaje baabia fa awie wo madamanti ye na ye hutia wamra na nsem no ye ntre ne doncho ne nyina mu afi yanyebre na ensem no yentutu ne srane abasamfa ma na mehase ede afiri Ghana emrahye badwafo no wo maboboa no tuturu ene donkuma no na wo mo ene ekasei wo se momwa na yentime nso ano hwan na ekasei donkuma no ba no dani ya ono an ye efutumrahye badwane yera Alexander Kwame na afanya Markins ene wode to wo no ma aben wo mram wo no ma enim mra afi wo no nso a edwene mra ho na wono a womo edi mra edi lofo nyina enimo se wono momwa sade beyo na Ghana ye mra no betimi agina na eno a ede ne ho wuyi mampani ene na pamfo firi ho a na chese ye ko emrafo no so no ma eno amanyofo mfa womo amanyonsa nkokeka emma ebewie no eno so nkoda na amanyosem na wokasa no ni nyina ayete a womo ate won ho agu monten so na wono mu yo ye kire Ediatia Mame Araba Esiaba Tokono Chief Justice Amampeni ene na kasa mafo na futuo atweno asensen no na yewura afanya Markins kasa no ene wo chese one day yewura Ebenezer Ahuma Giato wono ye clerk of parliament wono nso bibie ne eba mremu a wonim won hwe na fe won mo amampanimfo enim mra no asemi ento won ene Ghana fo a wotie ensabere na wo mo nso abene mrem break the constitution and amend it and prolong his grip on power, abetted by judiciary is desperate to capture. In other words, the president is looking forward to using the judiciary for a decade. This explains the relentless siege on the judiciary. A judiciary that has stood as a last bulwark between autocracy and freedom is now the target of the NDC government. Today, the Chief Justice, Gertrude Tokonu, a distinguished servant of this republic, is under siege. The head of the judiciary is being dragged through a sham process of removal from office, engineered by a desperate president and a rubber-stamped by a toothless, failed Council of State. Their goal is not justice, it is intimidation. It is a warning shot to every judge: obey or be broken. They do not seek a judiciary that upholds the law. They seek one that bows to the will of a dictator, President Mahama. A bench bent to serve power, not principle. I repeat, a bench bent to serve power, not principle. Yero Alexander Fanya Markins donkuma ba no deni e Ghana mrahye badwafie wo ye kire wo gina musa franka na ate se wo kasa na wo wie wa mananso ho wono mo nsema wo matintima abroni frɛ se petition no eno na acting judicial secretary May Cynthia Pamela Ado wono enekuta ya
wɔde kwa kɔma mampani na ɛno nso ensɛm a wɔ petition num no yɛwura bɔ so sei ɛde kyerɛ yɛn nsɛnkyerɛfo. We are here as citizens of Ghana, empowered, boldened, encouraged by the Constitution to express our dissent and protest in a peaceful manner. This morning, we are before you. And our mission is very simple: to protest at the executive intimidation, interference, and the attack on your very institution. We are political actors. The judiciary is supposed to be a neutral actor in this democratic discourse. The judiciary is our last hope, and we believe that what is happening undermines our democracy and the rule of law. For the Chief Justice to be singled out for this unfortunate attack, flimsy pedestrian petition, the Council of State has failed the country. I am humbly, on behalf of your fellow citizens, presenting this petition to you as a judicial secretary for you to deliberate upon it, read the content, table it before the Judicial Council. Every staff, every member of the judiciary must read this. Wasahene Kwamena Afanyo Markins ena oteni ni na sese wasade foforo atoso se kane na nanke nim se ye wo 1 Ghana ene 2 Ghana esan se ye wo eku a wonom ennim mra no so na wo momfa mra na nye hwe ene wo bo se ye kini ya ene afa ye wo eku nso a wo maso regina se wo be ma Ghana mra no agina na tituru emra ye dibu ma ye frɛ ne rule of law no atumi aye adwuma na cha se wo moa na no nso wo kan sei. I am humbly, as a practitioner of the court, I'm humbly calling on all judges, all judicial service staff to think deep about tomorrow, not to be too comfortable, because today some government officials are promising judicial service staff and the judges of promotion. So you are comfortable, you don't want to speak up. We will speak up for the sake of posterity. And then again, there is fear. Look at this Kodie Dubois case. For instance, a judge is transferred, and when somebody is on bail, now the Attorney General is able to say that there are some exceptional circumstances that the person must be remanded, and a judge, a high court judge, decides to say, I'm remanding a state intelligence official, somebody who has committed 20 years of his adult life to serve the state as an intelligence officer, is thrown back to on remand, and a judge sat and said he's granting the wishes of the Attorney General. Really? What is happening? Let's be careful. As a nation, all we have is our democracy. Should things get out of hand, we may not be able to control it. So I'm signaling us as a political class, we need to proceed with caution. All of us. We shouldn't take the power for granted. There is unemployment on the street. The youth of Ghana need employment. The NDC government itself has already failed in its main promise to the Ghanaian people, 24-hour economy. It was not contained in the SONA. It was not contained in the budget statement. And they are busy with resources to attack the Chief Justice, sacking senior military officers. Youth who have been employed in the public service and in SOEs are being asked to go home. We now have 2 Ghana. The Ghana for the NDC that is in government, and then a Ghana for others who are seen as enemies. This is not a revolution, it's a democracy. Wasahene Kwamena Afanyo Markins ena ate se wakasei na efiri ho no ena twotwofo edema wosono amanyoko yewura frempon Kodie Justin wono nso di bi to so no wacha se ewom se kyiniye ena edi oman no so de nanso oman no enye kyiniye de antinsantrofo monsori na monsekire monse aduasa enka no kore wo ho bia enkyere mampani ene na aban. Ghana, your family Niger Central Force, the crack could any to be young and catches all your own. And I'm all my penny, mamma, to know. Mumbi, my own catches on my penny, Sabi Ghana, no Quadia. On my penny, mamma, and yet this are bad who want to judges for no. On my penny, mamma, a judges for no. And now, yes, you transfer, and now see a baby wedding. And now, so you remember promotion. You do so many, I don't know my penny, mamma, or you know, member. Now, judges know, you catch your mama, my who is to mamma, who is to me. Ghana. Eni a wuti ye trotro edema wasono amanyoko yewura Justin Kodie Frempong ena wakasa ye de afutuo ema nsentropoi na ne nyina no nsentropo chichuru ne Sompa 106.5 FM ye nsentropo ate worom ho agum a womo enam benkum nifa mfimfini atifin ne nanafo na meka say no yenua Green Street Nicholas wonu sei waduru hodeda sada na maame efuanso duka wonamu ye no nso wo ye duka anya asamaketoa wo munyina ede wo mani ede akira ye boy hompem se yensa ebeka won na ye de wo mo ebewura mama wo mo abo amane ne sade ete enti se wo temenka ba bia wo bia no wape ba bia gina yie se de beyo na ye betime atew ne
na wonua yate na yate ne yie me ko so asawo se afe ene waso wafidia Sompa 106.5 FM dumienu kasebo awiade na yade somwe babia obi aka ho fo adwenkyere ebeka ho na afe enommoa ema enkonkosi po na ye kan sa no na ye sanso aboso dia ma se ye toa so na afe ye de ewurawuram na ye ewuramu a sabeyo na asondwe mapa ebetimi atweneti ewo man mu no ene na ne nyina no emra ewose yetimi di so na yedi so yie eno so na nam so a ama ene oye kyere kese ekoso a ekuo no bi di won ho ahyem na ebi nso de yese wo mo hu semra na mampani wodi so no sabre de menkwa homa no so yese de ekwa atende ba atende ogina ho pa no woni bu atentene ne no mame afia duka ewo ho mame afia ma hae Apam Dadaa me Johnson. Sesie ehemfa pote na mugina waya kyerɛ no wo mo de firi hen no wo mo duru hen bo ho amane kyerɛ. Sesie me no ka sɛ die me ma tie kɔ ne akwa ba nyina ma Sompa 106.5. Me dina Jubilee House eni mu pɛ. Sesie ha no me ya to sante no aba bedu. Yen sentrofo ne de ne omo ye demonstration kakra ba bedu la se ne mom political parties for mpanyinfo ne de ebi makan finfin ho no mo so dide ni jamama ana so mo bo samamo edeba na se asem ne potie ni nyina ne se mo amunim se ye omanpanyi president John Dramani Mahama epesenka obomodi ana nko dichi justice free ho no na ye amanyofo ni bia ka mo ho ampo MPP NDP oni wo mo makeka mo abom no mo ye chese enna omo ye chire chenchenche dia kaseti abanse omo mpene emu yichi dia setokuno emfen free hono enti eno no pa pe no nsia ne fandie enyina bo modin kopie mu Supreme Court a ye bo modin di ye petition mo penny pan ye minority leader chief one omo eye honorable akanyo mark no bo modin di omo petition e de come Supreme Court omo pene so mo de come eye registrar no de say ne se enne omodo masem nyina e de ba se Supreme Court enka bi fa mo se de omo peso omo yi mantani di CJ e bi free wono mo omo dwene ho omo nti ase enti omodo mo petition e de akọ no mu wie no mo nyina sa bo mu ye nyina ka ho ye ne nsentwofo e de fa ye Supreme Court ho no mo sa de be fa Black Star Square e de ko fa wa de be piem e wo parliament e de ba du parliament so no ye honorable afanyoma ke sa di ye demonstrators for nanim esa ede omo petition ede koma parliament omo chief clerk omo so mo de akwa koma no omo de koma ni ni na omo asem omo kan se ye ekwan a ye president Mahama peso faso wo yichi justice fi ho no mo no omo ni ni ho no wi ase de se ka won ntina na aka oto na ko so yon ko so se de ba bo se so sia no se nfi ogo to omo de omo asem na so beto parliament mra nanim so mo so enka bi enfa mo mo na bi wo pese president Mahama peso ye omre ne ya age na enye ento mo firi ho no me yesa bo mo a bra sama me no kase e ba be piem o Jubilee House ate ne ya twi se eye nkanyi ko mu di sa eye cheye nyimu no ba be kan ye ho ne nyina yesa bom e do mo petition no e dia be Jubilee House sama me ne kase yi die ye dia be piem a ye twen wo mo o Jubilee House nimu ho no pe. Wow. Enti se odi woni etutum afamu a yehu se agyagyefo na lawyerfo yi wo mo nkata nimu no kata wo mo nim amanyoku ahodo sen enene wo mutimi twen wo muti yo ene dia amanyoku mo baaye ye wo liberal party omo so baaye NDP e baaye PMP e baaye MPP susu ejinamu akoten pampe na ye omo nyina omo judges for ntade omo ahye ni nyina omo de ye kyerɛ se omo ka judges for mo Ghana ha se no man ti no president Mahama amfa amanyosom amfa mata eye judicial service no na judge die pepe atenti ni papa ye ani kebe mi kebia memo wo Ghana ha se ya eye judge for the ni kwanse efin side e de kan wo mo. It is over some video na medicine said the judges for Madrid said judges for no money at the so money abra mode pokobo e de ma e judges so mo Ghana ha say when no man farm on yourself and fan ko modwumo mo ye ne na asema committee mi aka wo demonstration ye wo kakra ne demonstration any pa by but any time ba gidi said ye hu in kanan ke kwesi hu because we police for a drama
what's that demonstrators see who can ya meeting how many meeting I can say being for police for the crowd also change demonstrators for Oma said that man gidi said yeah canon and I was actually to swear and kwala umudo kwala bi aso umudo munnim bi ko no so ya so matare so umumre bi no mudi so bi say na di entina about say me dey me say say mbra ha na me bebi I say kwala na ewo mudodo and na omu say dey ni di omo ye I so munni na ekobi and na bi so musa as a police for no mo do change demonstrators no kram ni pa said that gidi said there because say demonstrating chanka any pair ban ni pa said that any hasesa but ya ba Jubilee House e bia na bi mu e don bi fi baby say ba be kom e ha say na Jubilee House e bia na don bi fi baby ba be ka ho dia da me no ka say bia da so wa twen mu a ya twen sa fa no ma ke so no abo entuni ni dom enkasa da bo ama please for ama panya e be wura mu e Jubilee House inside na ka say me no ka say bia Jubilee House ni mo yo mamefua say yetie asase na wonmo boso se enye nnenko na wonbe yesa oye kire na enkasem no wonmo so wonmo de na he na yesa oye kire no omudo ubi so mo de na hyase ni ubi so mo so na hyase ni na yebi ko ebi so mo se we demonstration de ya yo mo si ai ewi ase de ye se ye kan bo mana se nam dodo ensem kwan no mudo mu nim se na hyase ni eni na ye first step nti omudi omosi na hyase ni nti ebia se omudi bepie mu Jubilee House bia ene ebi omo be kire se ene ankoyie se de omo pena omo next step ana se kon be sa fa so bie mu ene omo ne nsentwefo be ka dia ene de ekire ene nti ekoso wo Jubilee House ha se ya ye twen political parties na omo so mo do omo petition e de be mu Jubilee House nti omo de ko omo nsem omo de be tu braso ya mma Sompa 106.5 etie boss so aso nsi wo mo ansa na abekokura no se wohwe broni si wo mo dimina ne wo no ma eba na ase hu bi hyehyɛ wo mo mumua hu bi anti so mo mu die etimi aka se ni padodo na kakra no eye dede kasa ebi mo kra ha se kwa nka metimi no modi nkomo kra but aye se de nka demonstrators no hu se enka yi librebi wo mu ni ade no nso da ehu gidi sa se de kan yi kan na se enkwala no eye mo change empanifo na political parties so pass mo nso da anipa na ampato to se de enka demonstrators se ka se wa uni political parties for ye demonstration pa enka domani kwa ehia no ni gidi se dom we bi ano ne wo pom se ke bi ko MPP kwa na nke ye demonstration ku se dom na nke aka se ka political party ka o se nke do so but dom wo pom na omu sunu omu ban na ye be fa ni sa bobo register kakra bi mame na to ani hwe mpanimfo ahodo a edim bi a obehu wo mo a Ghana ha bo a obi a behu sampa so mesika so obekọ bi ampa waba Apam Dadaa mate enti mame efu aduka enegusu a wo say register no wo hwehwe ahwe madam me ne ebae esan say yura kofia palu so me ha na so me ha wo kan ni plane say wo gina musa franka eno achi nso no enura wote Salam Mustafa nka wono nso de to so say wo mo de kura be pekete apekete a ko peke akwa koduru mampani aboboa no enkosi say wo betwe na no asan no enya de a wo mo esan anase wo da kura ma wadabie na eno ene mama efu eduka di kan aboso na wo che se wo hwe wo de nani kari wo ye kira hodo a ye wo man mu se de wo mo esi mo wani bre no we na sa polisi fo kura do so esene wo no ma eye o ye kire no na nsu ni nyina mu no ye ni eda so di akire maka cho se ye hwe na tifi ye hwe na nafo ye hwe mfimfini ye behwe benkum ene ni fa nyina na se de honsam tie no ye de nyina so adom na fe yamaw dumienu kasebo wo ha ne nsia akire ponnum afidie ne ye Sompa se uko Facebook a ni nyina da gu ho live eche na obi TV kan ho fo adwenkyere ekoka ho na fe ye nomomuama entimensipo na enema entimenko na enkoyie enentia na wahye na nso saa na nyama ame afu eduka nko ene wo ho se de maka che se ye nsentwerefo no ya te wo magum enti bibia befira to bia no wo mo ede be ma yen
Nicholas Green Street make us say wo hobby Agya Appiah say oti enka Sompa dumienu ka say bosu ne ma hai. Hello Nicholas Green Street. Na oti menka say him fa pa na mobo akwa koduru. Boy amane babia waduru ni babia ogina. Mo de wohunu boy ho amane awie. Mecho wonka pa Green. De babia makwa akwa koduru ne nkomo ahodo a wo mudidie no ka bi kire yen. Yo minia mecho asania na Matthew. Ye Nicholas Green Street. Oye kire na chi enwodie no. Na ni nyina mu no sɛ de honsam tie yɛmfa enkamemo yɛ de honsam nyina ɛbɛtoa wo we no yɛ ɔman ya sundwe ɛno nti ne mmara hodo a ɛwɔ sɛ yɛtimi edi suo no ɛno a na yɛgusu a yɛde ɛma wo nti edi law esi law every law for no nyina ɛnɛ wɔn mo edi akyire a wɔn mo yɛ ɔyɛ kyerɛ de akyɛ sɛ Ghana yɛ mmara no titru ene de yɛdi bu ɔma ɛfrɛ ne sɛ rule of law ni kwansi yɛgyagya no kora ma amanyɔfo ɛprɛprɛ no ede wo mon sabekeka na ebewie adane bibie wo ho ayekosi enkosi koda na asundwe ho dawura yeguso ebo no sese iboko eho nyanyo sa nanso efiri se de otekrawe ne brawe nwoma so openso wo frɛ badwane nyina ɛwɔ naboboa no ma wɔn be hia wɔ manhia no kama yɛ sɛ yenyante etututu afoforo bia bio asɛ wo mo ɛde wo maso ɛtie nsempa penimpai waka ede kire wo mo na eno nenne yakoda ma ade akyin ye no pani ya to nanu mutu a kire ye nse no kwasem ni wo hwe kasasi ahodo a woni mpanimfo no wono ma ete sebo nwoma ni jata nwoma so ehiehyia ye na wono mo edi ya edi adanse pefe sese tie bia wode na no atomu bie die asomdwe ebeba ama nema etime asesa na enwoma eda etinura no we no na wo free UK tun de no wo ye wo kora wanwie ne mo man asundwe nti wo bo anan ba ya wo betna ase ne mpanimfo no edi ahia na sade mu nsamte ye me openso aboboa no na yentie bi. We live in a peaceful country where the rule of law, constitutionality, the rule of law, it's most important to everybody. Human rights are also very much respected and everything. We are here, the west coast of Africa, and then in the Sahelian, that is where our concerns were. But I believe our soldiers here have been doing the best to maintain our borders and security for us. Recently, there has been some communal skirmishes in the upper top of the range of Ghana, where closer to Burkina Faso. But we are doing every effort to make sure that we have peace in that area. So we didn't allow for the penetration of terrorism and everything to come in. So fortunately in Ghana, I can assure you that we've been blessed with humility, understanding each one is her brother's keeper, and therefore we move on. Tribal wars are not here because we all live. Religious wars are not here because if you're a Christian, if you're a Muslim, if you're a traditionalist, you are respected. Eni a woti ye efiri openso aboboa no otumfo se etu otoso mienu Ken Solomon ne nchen na yekofa nkomoi efiri na Ghana mampani John Dramani Mahama Agya Yohani wo betena Ghana konwa so ne mpire nu so no wo ka se woni omanyi ebekọ kontrage na sa kontrage no ayere so anafuwa wo ha aduonu adwuma a wasinebo se wo beye ede asom omanyi no wa bokrado pa bo ho ka shire se wo beyo na emunu no wo kire se yi levy obeye afiri ho eno achi betting tax obeye afiri ho galamse ekono na ni abre pa se wo beduma boa ma yakon ene ensam no wo buru bi so na ekwawie ye no wonu ma eni na afa yesese wo bi sua wasasa na wo kiri wo bonse wa chia ne pa wo mo de ka se ntwaye wo mo hu se yedum so na wo de aba nom na eho ade na Ghana fo bi ena yensa ntwerofo ba bedumo tisi montenso ne wo mu di nkomo ebusa se enafua wo ha aduonu ni se na wo mu si huma mpani amamu no nsama o kan no wa ye kanayo ana se wantimi anyo na de yenti bi mra
far meka say enye 100% debit meka say ya akasa enyoma odi egu akwam ne de so oye ampade a meka say waya de problem am work kese pa Dumson ono minim adekronti a edu ono ne penso Ghana ya experience Dumson chan obi a tie ho no eyo how kese a Ghana ni bia say obobo no sobo a na eyo no ampa so oba ye ya sha se a yenya ensunsu aso a chese Dumson eba enti ono na me mese no say obo adwuma ba Dumson no ye ne sinto kese ti de bia oda ho na say oma na adwen ko say den na me ya abema ade bia omo de tag me say aha na me ye mle aha na me ye mle den na etumi ayafa ho ba wo ka ne nyina bom dia afi ne waba ti me de meka say oguso a oye adwuma menka say ne nyina no waye bebre but kakra watinya ye no mehwe say obema nokre etimi edi nanim say de ode ahya ase no na omma wantwi bi mefra na akwam na mum as a president as a leader no ono ankasa entimi ntu anamo obehwe say ebesiti oman no but distraction we are free other leaders be ho emma me ha no ono as a leader no on take leadership role no na ohun ne left and right without any distraction from other sources. Ghana for bi na ate se na wono mo kasa yenyina yetie sompa adu nu no sade wo mo homa mpani na mamuo na ate se wono mo kyerɛkyerɛ mu we yenua ba abedu ne wo mo edi nkomo na ententem mamenkɔ ne yenua kwa meredu nso nkodi nkomo na de yate ne se we International Firefighters Day celebration eguso koso dendenden wa santimantem no dunja adwumakuo no wo mo nyina bokutu enkomo a ekoso no na no ne sha obetumi a kyerɛkyerɛ mu a kyerɛ kwa me ma hai majo so apam na eda bibia bɔkɔ de apam bibia ye bɔkɔ mo eda wiredu International Firefighters Day no wono mo kan abrɔfo dumja ana Ghana de na wo mo pa kyerɛ eno nso de wo na agina ho boye mu nkomo apam mamino wa sisabe ya bino kase oba sentimental halma said they already kan apone hono International Firefighters celebration day and apostle oba sentimental halma omuso edi wo mo de den no na ye enyoma hodo a duja eduma le fo no omo de ato omo so ewo man mu a omo eye ejedum ho aduma se ubenya baby to say me atwamu no nema hodo a esi wo makwan mu ani ade apam ma ye komra na mpanifo sabi yini nyam enyeja kasama aboduma edumekuo no sabi eja no pe na ene onche mu ba kwa no mi kakra emfa ma ye dwedia ekoso ene omi na abosente eja no kwa mi na abaham a omo edu gbopani ni ma wa ha adiba sunfa eduma de ku ene meje ku ni ya papa udini ene ojika wada your friend DO2 Peter there me na me kakomafo ma asantimantem ma dunja ejumako yo ene International Firefighters Day na lemudi ni wa mpeso aso ha oji ni mo ha na we kasa ma fo ene dwedi na nkasa no ni so ene sei ni ye be ni nya se ene ngo sa adwe we so me da siminya na machia Sompa for ene ewie in fact mo hwe ejumaso afa for ede sum oman Ghana mai wiasa mazenya enye adwuma ketwa nti ene dey eda ayi esi ho se ye be appreciate fire for ene sacrifice ayi make de atun adatama nti ene dey eda ayi dey esi ho internationally na Ghana belong to our international community nti yenso ye hie mu pimi ye di ede nti asantimo ntem ye di wa ha moko Ghana fa na nya regional headquarters national headquarters ye di adwumadi e dey appreciate fire for enam sacrifices that you make in day out the Emma Adasan na enei team ye di esi afidi appreciating our hero say no to firefighter assault and fire truck vandalism ube kai na say yenya issues kakra where mama for attack firemen ija ti baby ye kwa koboa wo mo ye bedu ono mo attack ye adan aya mantem my case in point here jet to Konongo inkro ni biso na Konongo ka no at the time nti etuma ejeto tenda no say nko over 40 kilometers womdru a almost say o mache nti o ma attack o ma mpa mo mani o mujuma nti ene be ye stress obi biara o tie bia no yen twe hu free stadium no ti say fa for ye tue hu asi wo say ye betuma man abra eja to wo japade ma o gya na efiri mu no fa ni dru a obewuram ajewo nkwa ajewo property nkwa
nti the who to work here best adasama best sacrifice in the place of others. Nti yes adwuma na better amanfo mo aye ni ntimi nsumo mu ye na attacks no na de ekeka vandalism of the attendants no omu enya ni na na mo kan efe baabi a mo nkofun bi ehun akam we na ye hu se makai wo mo nso a omo adwuma nti omo afiri mu ato eno nso so nipa dodo sen na sentiment mu ano omo afiri mu a eno nso so wo ka ho asem dia tie Ghana koina. In fact me da say watchuma adwen so in fact and that day say that they tie fire for more free in the line of duty or more prepare in the line of duty and generally fire for a gusua or motiasia or more so some adasa now about sentiment one of the cases incidents or boase station or boase responding or munya accident manipa ebako efiri Australian nkwa Ghana man so e onipa ni bi saa o mo so yahwere o mo nkwa e bi afro bebre e prepra na o mo ahwere o mo nkwa ye ka o mo na de ye nipa be 5 mo ma e prepra na so de bebre in fact sentiment am nipa bebre a o mo e prepra na enei ye say ye do e de ahwere o na ya appreciate you for o sacrifices Omo and the Tibesha and Pinfono, Dodona, Honorable Regional Minister, members of RESEC, and then other invited people to her, Omo Babakan, who might me, share a damo ama, my command. You are the moment as a papa. Apam really a Casama for the media or chance and the Nima who are also and no and a possibility. Meaning, say, region is a before Casaro, so the back nephew. Wɔn se deɛ ntina kyerapatre lake kwan so na wɔn de kɔɛ sɛ de bɛn na egyato a wɔn bɛnya nsu a ɛbɛn ana apam ɛno deɛ firimi santra fire service bɛbɔ ade na aha ɛne baabi a wɔn ankasa no wɔn atena yɛ ɛwɔ ɛne tiri deɛ yɛbɛtumi aka sɛ sɛ wɔn nhyehyɛ mu no na ɛmu sɛ bi a mpɛtɛm ha no ɛna nsuo bɛn ha no sɛ biribi taa no a wɔn bɛtumi anya deɛ a ɛna yɛ wɔn nhyehyɛ na bi tum sɛ ebi ane so betumi abam ti apam ene de eyo mu hise tima region minister na no gusu a wakasa nti na yen fa no so de no so tofo bo a obo ewe dwumedi ase no enso ya ma ni etiefo ate de ekoso ewo ha mo fabi mai na yetiefo nso ente ensempa ekoso awie Eventually help able to utilize the best for two services, i.e. the business and the fountains. I think that the data have been also able to face some of the fire issues. Also, with regards to the Panama issue that happened, the normal from the Panama Fire Department that came to the support so that we'll be able to, as it will fix some of the equipments and the car that got fall out of the Konowo explosion. I have approved of that too. We're going to make support available to make sure that we. Who asam no yewra doctor Franka Mwakohene ena wate se wo kasai na sade wa hya ase ene babi odi besi bia no sia kase ebom ene hot bite so no yemfa nkame yetiefo dumienu kase ebo no waso gusu awutie no na onua ansa na meda me hokura na mawura Agya special foods no sesie mampanin John Dramani Mahama wabo yewra pa kwasi be dudin se wono ene nkoye chief executive officer Emfama Confano Teaching Hospital no na ofuoso da na etoso da duasa na woka se wonhye na dwuma ase enti wohwe krata wode ba ya papa ne honsem babia wako ne suku ne bra wabo ne adwuma wayo wo man Ghana mu nyina no ewo ho na wie no wo che se wohwe ayasabia no wono momra wotinti na afi apema henkron aduokono ensia kratafa etoso ahenum ene edonunum no a eno no wo modanda nani no ka asem papapa kire se ye de adwuma hye won se wo so yire wo ho wo de nsiye na yiwa kuma mu nyina ede so mo man no na so mo man no a ene o man no nso esum mo bie ayese akokọ wo hwe abrewa na abrewa nso ehwe akokọ nti wie ne ho krata yura Callistus Mahama
one secretary edema mpani wɔtwerɛ no wɔkɔpie bi ɛma vice president ɛwɔ Jubilee House Accra become chief of staff ɛwɔ Jubilee House hɔ afei board chairman edema Confano Teaching Hospital no ne nsa ɛka bie awie baabi a wɔ biara no sɛ wonya ne di ya ahwɛ ye yadeɛ bi betumi ato na Dr. Kura mo waduru ade obabusa ne sɛ wadidi nanom aduro eno nti na mekanfo Agya special foods e dia mawo eba local continental dishes a won na ye nti e kan Agya special foods na duane na eda nso ne nkwane nso esofom na asase adwase eta banku anase ene ne tilapia papa bi ana ne nkunuma fro e toza afi wachi jollof ana fried rice konkonte apaprensa nti na e ka se local foods no for ne kire hacho atomic kwana so ya wo mo ne transition funeral home ene ben wo ye adwuma da wo mere ho wo ne holiday enti no nwotwa no pa na aduane aben wono nso de wo de enuane no enuaba no ebia na atosode no papa na ewom ene wo de ye enso we nyina no na aduane bo efo wo ye adwuma no nwotwa no pa ekoise no nwotwe bebo apa mu anwumre enti kan ho na fa bag kona kokata so fa koma akunu na amawade aso Facebook baby Sompa ye we Agya Apam ya no TikTok Instagram bebia Agya special foods 0246 359921 Agya special foods 0535 484392 ofre no ho a wono bekasa de ehunta ya wunhunu yenti ye bu nkwan gutuam ema de koma papa ewo na kura ase no ne nyina eto betwa Nana Kodie Company Limited we are dancing ho ne mapa ewemfo wono na akwakofa ba de ubetimi de asie na wawie no wadem ama ho atọwo no na Kodie na eton enti anya nwanwa se waton adansi ho ne ma ye papa na wadi emu awodo enchense de bodanso na do cement iron rods nom eni penti nyina ne nche enewo won kan ahwe no tantra here run about no so a ansa na bedu 21st clinic ufira chimote kwa ya na ahwe onifa say ufira masama na eba nso a na wo hwe obenkum ultra 21st ya won na wo ho no ente sanso afre 0243 02043 55040 enene nkasa wajiba bia semframa wono eka ye ho na wiei ye de dumienu kase ebo no etro ba bia wo bia yare de se wuyi nkwanhia firi ho a enne kum nipa entiment na tena se ma yade nkun konse do breko ananka abrenson ye eba ne sa amotwe bedika atwa ama na nyame nso mfa ho nchew enkanka ne se obegyeja ho ama ato asentina twetwen wa na wakina bubu wagu ho ebewie na wonya obi obehwe wo na wafa ho ti nananam wonse do enne efre ne sciatica no na sciatica nso nyame ahyeda pa ma dokutani a waben ewa yare hwemu no waye hwehwemu ahunu yade no Ghana ni doctor nso ne hu ye 21st clinic Dr. Blessed Foster wona doctor for wo mu wie ye nso e na anu aduro wo mu asan ye hwehwemu hunu enti aduro ne nya brofuduro ya bibiduro kroje ye fi bi anka no enti anu wa hye nso wo mu tumi si wo mbo etwa bosompo kobro ni krum ekosabro ni fita sciatica yare ema wono ma akasa mpa mo ye sciatica expert enti so wote se ye kasa sciatica commandant a won na wo sciatica anu aduro timi kanu mani dwane kora firi ni paduanum wote sciatica pesa tano a wo mu nasa no wo mu twaye emi ehu yade e frɛ ne se sciatica na ebi kura nim se e onipa din enu achi no 21st clinic ho okwa lab ahodo nyina wono mbeyɔ enti kan ho na akona yentwe omogye hu yade etewo so na fe wo momma wadura apaso nka ho sekan nam nso etimi ye operation onkura bata no brudunum ewo my Ghana mu ba bia yato en ho apete na mum nkrande a etantra here na about no so ho na doctor sisters wone na doctor fo na nurse fo wo enu achi no wono ma ewo kuma se nyina nko ahwe adabraka babia ene Sompa 93.1 wono ho apɛ na nsa ebeka wo amoye bontimba market ho wono ma ewo ka so ade obonku anu so na abenya tema Roma asore na chipe wono ma ewo sunwan nko teaching hospital nhwe animu eno ye techima kwan so na afi techiman yewo GM bank dandadanum wono ma won kransa tituru wo tie Sompa 90.7 nyina yewo children's park ho a ye ne Presby bank no edi enim hwe takrade 103.3 FM na wutia ene yewo afu kuma number 9 taxi station ho ena takwan so 101.1 Sompa monka nkyere obi bia wotie bie se wonko Roman stores num ehɔ na nsa ebeka yen brekum amango ase go so Success FM ye ben ho obo ase ba bia ye ho 0540
311 eno ya homa ya obefre na wonsa ebeka yen na se ukode ye kase wo yade no eye osa edure de bema osa no kwa mabio ye frɛ no osa tamfo haxa capsules ne mixture eye edura eye adwuma se nkonya na mo wunya nimfinhye dumienu na osa ewe okura wonka ho wafa afuro ana wo makoda no fo a ye nkamfo ma Food and Drug Authority say eye adu papa wo amfia mabobo so ebia eni ho no utimi fa ne se brato entia no wa hye no nso 0240238310 eya homa bewu so na no wonom akasa na mom obenum aduro na wosen apora obenum awiasa akofa yade foforo eno nti na mekamfo Yas toothpaste the Leicester Company Limited for ayo and na bro so papa bi e dia ma no your Yas Herbal Yas whitening and a water care and tibia will be a pempenso to of nyina tonton bi provisions to any baby a one more fabi ton so ka emfaso wo so esanse na yesin yi 0501 390338 wo kuma se a wa homa no ebia na won kran ene afa ho na otiemi 0501 619588 womunti ena wie yenya ahoden ebe nsen na ma ye na ye hutia wamra ye ba ye bewura kumase ho amenya mfiri ho na sede won mu sisiesie monten so na nsema amawe aka yafa akwakofa Trump nso de wode atodwane Agya special local foods abakade enye aduane ne aduane o ye wa aduane ne wa aduane enye nwanwa se Ghana ha ahemfo eyi akese word na akese party akese se wo pe baabi a wo be serve wo ma wo ho se ye buffet ene wo mo ye se ye local continental dishes a wo bi atwa nani a Agya special local foods e wo hacho atomic kwan no so ho no de ntie fre ne local foods ne se enye wo mo ye aduane a na wo mo atentam tomatoes apro meko apro jena apro garlic apro no de aye aduane se eya abontine aduane edi yenye ni bisa dabi Agya suro nyame etinye nwanwa se Ghana ha etitire se ministries agencies akese eye ahemfo na nanom ahema mo wo motena se no wo si ye bedidi ye didi eziban ye didi a wo se momfra Agya special local foods efise hono ena aduane no ekoyie Ghana ha ba bia wo mutimi serve Agya special local food pese wo fra eye 02463599921 02463599921 and answer 05947972115 05947972115 for not with them 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia je 21st clinic nkwa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo fi enkran eba ye wo wonsa ni fa so wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so ho na wo behu ye 0540311311 0540311311 Next 21st clinic. Still, woman is sciatica expert. Hey, Midday. Edrano pa utimi to boase. Echichiwusi o. Ado. Na so ni se Midday. Midday Yas toothpaste and the brush and the chimisima minya homka. Sentina ye bokoi na Midday me all time favorite Yas herbal toothpaste and then the brush abua me ama say menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens Yas whitening toothpaste and then the brush and me di hwimisi entina wo se efei na Yas total care gel toothpaste and then the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes,
Enukretrodo, Yas Herba, Yas Whitening, any Yas Total Care Gel Toothpaste, and any brush, Abusian Chamfa. Sawo Pedudu 2 Ewon Kranha, from Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste Moahuduo, and any brush Abejaso, Abeboye. Na ede na aya obeyi oda former son yefunu emunumuni. Oh Mr. Entry also yare ya titi me ben fie pi nanso ne yemu nyono da se me chew no ahodo amato a me hunu hwea ebe ya nwanwa Menyi ni se what also tamfo Haxa capsules any Haxa mixture yanum bom kotia also no bia ma no anom anka ne ho ato no dadaada also dro de eno ne Haxa capsules any Haxa mixture ankom ni nkyeremu also yekura eto yefunu ene ensunumu etuma wo yefunu ekeka wa wogire wo ho a enye also etumi ema wo ye cheko ebra wadidi awie so how eye also de a kope Haxa capsules any Haxa mixture nanum bom na ho ebeto pedudu atu a ko okanshi drug lane Kumasi Dani Herbal Takradi AA Mensa Anafre 020-3822-855 Appearfo abatan ya wama won mofra no fo ene mofra woni mfie dumienu enka ho Haxa capsules ene ne mixture also tamfo edie age adwadie nkratoyi yi atom TV Emma Agya Appiah Apam Emma Agya Apam pa ye de wasenso se ye nyina na yaka boma ye tie Sompa no wadwenkyere Sompa 106.5 FM Accra ene Facebook a obetime de afa YouTube nso wo bibia amfa ne de mra Sompa FM live abrochirefo nyina amfa meto so na medu wura kayetia Kumase na eho na adwadifo ewo ho ene wonom a eye adwuma sa adrafo ene wonu metwa mu nyina ka won ho abom se yewura Kenzuba wono ene ye pani a wotua Kumase Metropolitan Assembly nano afi Dr. Frank Amwakohene mantan no so afo wo maka wo motama pama no se na no oja etoy ewo adum blue light ho na eto store ba kompem ekowie na ahye abansoro be de wo ho no de nti etimi hye ye nyina ye se doma abo apeso ba bia odum je adwumako wo makoro sen no befa na akwakoto nsu amaje na dum no wonya enti ewose wo mu yiyi ba bia ene wo ma fire hydrant wo ma sisi store sisi so nyina enti wo mbe yiyi containers nom ene wo ma de ba bia ye wo mo store no wo no nso a afodwabene na wo mo ton wo mo niema no wo mbe yi wo mo nyina afiri ho na kayeti adwadifo na nkasa edi kan ahyase se o niema hwegu na hu ne hyehye na wo mu di kan kura aprapra siesie ama ba bia adwo ansa na mpanimfo ba na wo mbe yi ba bia afiri mo a wo no mo yi afiri na de yentie de adwadifo no wo mo yo na ye hia ko ye moni ko abetimi amaya yare ena ha ya abonten ha obi apia ha main street a bia namu upie ya no hu bola enya hu didie mayen ya pregu obe 3 days ka bia me finance no mbe fa say de o majai omo me fa ntia maye ha obebre sent na ye hia ne ko ai dangerous maye e roye mu de yare bebre ne be mai say kidney ni pa nyanyi na afi bola ni tia mai tia sempa ni ko munya hu bi maye de ya ho kire wa ha pa okay ya ba assembly my man omo ka so mbeba be fa Saturday no ba ya hwe ani mo omo me fai tie bia no omo fusu di ho juma tie de ani asem bia ya ti abo mama ne tie hwe omo so mbeba be fa oh ya de ya ba ya na ha ne bon intimate na ha tie ya na ekoto no trans kwa na ya de ahihye ye hwene ena ya na at times ka bi so be fa etinya da nyina bia be 2 days 3 days ansa na ka na etinya de abesisa afri ha no timi de ni mo no ya wa de mi timi mi na makata acheme ata acheme ya mi timi nya hwe to da kra esa na mi timi madwom tiji se bi akata no mi se bi aye kama na sai no mansana na bedwom asema me ka champion no so o mema boaye na sa bola no yenyi free ho no nya sa ere yare bebre ene eno eye adwadifo a won mo ketia ena wo mankasa se wa nkasa otiri ho a yeyi wayi bone nti wo mu di kan yi wo mu de ansana ya betwa ponkomalusa bi asi won mo so na Kumase mayor yewura Richard Ofori Agyeman dodo na abone mra ne se Kenzuba
na Kenzuba ene Dr. Frank Amwako hina wo ye manta no so afo enso aka wo motam agba no de wontua se ho se wo mbedum aboa ayiyi ba bia ma kuro no emu ate enti wo mbehya ase e de afiri ketia runabout afro se otumfo runabout wo mbefa de hyeman Kumasi Zoo nyina wo mbefa ho ene afa hodo aka na sa asemi ensantrofo ena wo bo wo mamane sa abre kro na ne ensantro ni ba bedu ejina ho enti won neti asem no a obetimi abom e de a kire ba wa ma hai mejuso apam dada mo sade mu nsamote no wona betimi abu ho akonta ye fani nyina fiegu karata apam dada sani wadi ka no maminchi aso pachiefo awie yi ebre mu asantemante mahinkuru kuma asa na medo mo adwuro ebre mu sani wadi ka akwa amane dada no na yina yenim pefe se nka sene Kumasi mayor eye Kenzuba edi atudwa dada se obomodin se obesisi Kumasi ama na yefe na ya kono se mpo ano chenam nti yebubu na net ene ke duru se di congestion size no ene na ke befri ase nti papa base donsi abremu na pam medi mani chiremu ewo eye keyetia na yekoduru oni efri ase efri cultural center enimu ho Kokosi Zoo edan no ho ni ekoduru na de ba ko apa mi hu ye ne se edwadifo no anka se edidwa ho no no mafiri ase a omo prepare wo musiesie ho ena mbi so omo se na ebre ya mo prepare ha musiesie he de monte se Kenzuba se oba be yi mu amudidwa e wo pavement isu nyina afiri ho na mo mpe ba bi mfa anase mo de prepare na chese mo de de tata se de be ye obi hu se bi a mo prepare mu di ha ni ntino na se dwumadi oba be di no oni ani ana no mo kyerem se buom na mamumu ai we die yade ana ye dada nti sansisi ye die eye ya na ye abra na abro no bi ye nye na Kenzuba na adwen so be ye free ni ye apam se me no ka se ne dwadifo nya nhye omo ne ma be se no nwotwe eko no nkunu mu no ne dwadifo ni nya nhye ne omu nyina hwe ni mu se umunyamfo Kenzuba obe free na di congestion exercise na se apam no ka se edwadifo a edidwa e o pavement so a omu didwa e o cultural center nchen ho efa adum kejetia no montin so nyina no omu afiri ase o ma hyehye omo ne ma ebere am no ka se no ne omu ti pavement so ete ne omu didwa o kwan mu so a omu hyehye omo ne ma omu didwa na apam eno na yehwe animu sa na ese na mayor o ma na eden na o ye eden na mo no tu ena ye toto ahoma ne yebisa na omu kire mu so edwadifo no ade omu ni mpefe se ene ye den ya Kenzuba obesi form na wa bepam omu didwa e wo pavement no so ne yakwan mu nyina nanso se ne nyina yenim no yenim da yankopon wosoro obeba nti sa na KM ne maye no ebeye omu nim report ya oba na emom ye watwani mu se ene no ekwan bia so Kenzuba besi form na omu didwa e wo kwan mu no obepam mu nyina nti bere am no ka se de Kenzuba wonyansi fo wona ne dom enyansi fo mbre nanso yenyina ye nimpefe se eyenne na adwumadi ne be start na ya tese wa power task force bi a omo ba behwe na omo di congestion ne ho adwuma eno so ye wa twanim se mema ma ebesi fom na omo hwe se omo bete kwan mu na kwan mu atumi ada ho na me no ka se de Kenzuba ne dom omo nya emfiri ase nanso ebre port ya omo beba no obi anim minim se beba be yesu so omo ba be fam na omo asesa anase omo beba na omo ma omo mema no aba be jinna eye baby a eye vantage point no a eno so ye watwani mu a ye twen afi na premo ato a ye hwe se enkodu no me ense no nice o na bi a omo atumi aba eno so ye matiefo asunsi wo ho mo ene wamane bo kosoa fo ani di akire yense nchiro ni ba bedu nchane ye koya wode amane a ekoso Kumasi santimantemo efa di conjunction na hono nyina amayen ma yenko broni krom US abrochimamu Trump na boboa no enami wura sa na pa ne ye de toso ma wo se ebinom se wonko ne etoso miensa ebeye kura nka constitution wonfa ne nsanko keka no wonan dan ni ena ma adwuma wo bo no aso America fo dodo na ani na wasan de foforo san ba betom bio se otu America na wanhwe America movie na yeso obehwe movie bi afiri man foforo so ebi ade gan na movie no woni je ho ana latade ana Britain dia ene ebu eda so se tienie eto no hamu nchemu wo ha ena wode ato won mo so wo se eno no beboa pa ama wo man no broni beka wo mo nneoma hodo on betimi apatronize
ama etimi aye adwuma enti wo pese America movie no esan so gina ne naso na egina ne naso bio na ebe gina ne naso a ene na afoforo efiri ba bi ba dodo na eno na wo makomadi akire woni di akire no ewo se no etokese ebeda so megire sikato eba ne sa wo mbeje enoto na wo mato America de ama wo no ma wo America na wo yesinitwafo na wo moti sinitwa no ase no wono nso ebenya eso emfaso na yewura Timothy Richards wono ena okobusa America mampani Donald Trump se kwan benso no wo befa adomaboa ama wo movie industry no etumi agina eno ena wode sansemi ekoto so ewon sentrofo animu a yenso yetwa bi na yede atoa obabia wa utie Sompa 106.5 FM Accra na ato edi afa ye nkrabata hodo nyina wo my ganam ya semfnama ye boba bia nti social media handles no unya kwa ye wo ho se ye X ho obenya yen YouTube a Sompa FM live yetua ho ena Facebook ne Sompa 106.5 FM Accra ehon so wunya ebia fe no waso afidie ensama ye de to anu bi ene se Yewra Alexander Afenya Markins ya wono eye wasahene wodi atudwo eche se ye ne wan Ghana bi wo ye wo true Ghana wono mo a edi mra so ne wo mo a emra no wo mo mfa nya hwe eho ama ne bo ye koi ema wo ye kira wono mo ye mame feduka wotwa ho mfoni e de kire yen Ghana fo a kire enefu amakomako wo hadu no ya mampane Njondramani Mahama wodi Ghana konwa so ne bo sha wo hyeye de watimi aduru ho ne de wontimi nnuri eno wote se de dodo na ekyerekere wonom adwene sada ena yesanso ebo na fe ye wura kuma santemantem a yakofa amane bo ewo ho se de di conjunction ahodo a ebe koso no ehon samte ye de nyina etoa se yetime be ne sa ema Brian Centrofo wo mani anku won na wono mani manya mobombo se kwam ne de wo mo a na ye Agya special fusua loka aka ho ne nua ne de se tekyerema bia akoka bi hwe emo de nkwan gu ho de nkwan gu ho de abomu da so a de abomu da so jollof papa bi fried rice na kokonta prepensa pa no wono na ehwo enenti se eye serve yourself ho na abefa afiri dwumadi ahodo ase ayefro ayiwa na ade foforo bia no na wato nsafre no social media nso wo ba bia friend 0246 359921 sana 21st clinic the sciatica commandant nso eka yen ho ena awie ye bebe nsan no ma wo yentime nkanyi enya na Judiciary company limited adanse ho ne ma papa na dwasuo afi Electroland company Ghana eno ne de wo mo electronics na wo mo ton techima ise wo mo bie nkurabata kese power box o de nchen ho awie wo mo frefro Haxa capsules na mixture wo so ye mo awie wo de wo satanfo no ena afi wo mo esade Yas ni toothpaste no and ni toothbrush no ne Leicester Company Limited de kan yen ho ena awie ye fa Sompa nkran 106.5 FM na ye kopie mo Sompa 93.1 Kumasi Santimantemu ayiko 100.9 Kumasi hwa ye san ka otaka 101.1 enu ye Sompa afi takra de so ne ye gina ho 103.3 ena Sompa doma eye 101.3 106.1 no ye Sompa techimai 90.7 eye Sompa nkransa and 98.9 eye Sompa sunwane eno achi no ensem ni nyina ya bono bedde e de akwa to www.sompaonline.com ewie triple a my Agya Appiah Apam Dadaa na yewura Prince Ataboaten wo samu a ensantrofo e wokase ebodamu ebo ni nyina kutu edebetu enma mebe edema wo ye kwei no ye nyanko yo mobro wasem eyo bia sem ne ensem a wapono so ne de eye benkuni nifa enti mo afidie na ha